Yanko Yanimana Yako Akyem Amonom ewo Atiwa West Mansinimu ewo Apuemantemu Omanfo nananom ohonmu no osrese wonuma sitinam enkoyie azukufo ekosuku asebeta frata niam ahodo a odi besuade no enkoyie ma won nti osrem panimfo ensu a wobenu mpo ho ayedin enti obeye ombo a anka ebehia papapa Nkromafo ewo Akyem Amonom ewo Atiwa West Mansini wo Apuemantemu nimu edi atodwa so obesre aban se omeboa wonom emfa nsuo enyenama hoden suku dan ene enioma hudo bi a ehia wonom ewo ho eho wase ekwan a difri Amonom eko Akyem kwa aben eye Mansini ni kuropon no eyade a wofa so a enye yie se nsuo tope ateche na wotetebo a se awia nso bope na mfuturo na ekum wonom emre ne yama no bofo kwasi azo edi nkomo no odi tudwa se obesre aban se nhihye bi odi agu akwan mu so de beboa ekuro no ewo nioma bi a ehia wo mo no wo ma ne ho enye ha ema wonom oya de chiso na oyo yentimi fa nnu aduane adware pani e bia nyoma ebesi kura nyoma usi de si nyoma empu awuro samna obe yusu samna sa nti na apart from say bia de betwitwi nchansi mu ana sa odi bedware ntimi fa anya hwe odi nnu aduane na etu nti esra ban so onye kwan ene yensu na yensu ekrom na yete ba na ma wo e ba wo enti na e ba village na ye be ya blessa se yentimi nsable mu ntimi ndwale ntimi nya ne hwe oh enso de enso ho odem ma yen yanka na ebo enso ho odem ma ye pa sra na ye MPP fo en akra na ye wo ana ye de aba ha sei ba ha na ye wo yen eti sra na do so omo yen enso ni ye kwan ye nam so futro kwa ha ne ha ba no ye fita so ofiri no ye hwe yenye yi ti apa mcho na nanya bibi ma Ezeka Samuo a woye abankra chepani ewo Atiwa West Mansini nimu nso edi tudwa enioma bi a aban ebeye ni mprempren ede aboa nkromafo a owo Akyem Amonom enzo no nwa samuso no ewo ye plan mu yeguso sese aye 13 mechanized bohu ewo nkronkron no so no na ye next batch na ye no krum ha eka very finally then akaka to me down sese de eka eyini se eye bi dese kronu enkabom abam if is from 2014 ebesi setem na enkabom eni ha enti setem ye won enkabom ni de enim se enkabom abakru embuntu ozo ebefim aba